Nyankopɔn ne me danseni, Nyame a Abraham Nyankopɔn ne Jacob Nyankopɔn, sɛ dan wo ho nhyira a mede maa wɔ. Sɛ woabɔ dam na wummu ade a, yɛ wɔn so bi. Maa akora yi kɔɔ SS, kɔɔ nursing training. Barima biara kaprɛ nnim o, mahwɛ wo awie ama woawie aba fie. Ɔhwɛɛ me, nyɛ ne nyinaa so na ɔhwɛɛ me. Saa, Mpakyɛw. woabɔ dam papa. Ɛna ɔno ka sɛ ɔno na ɛhwɛɛ me SS no, SS, nyɛ ɔno na ɛhwɛɛ me, me nana na ɛtua me fee. Nyankopɔn ne me danseni, Nyame a Abraham Nyankopɔn ne Jacob Nyankopɔn, sɛ dan wo ho nhyira a mede maa wɔ. Na ababaawa yi nso, mereka akyerɛ no, ɔsɛ wawo, ɔnto ne bo ase. Wo maame no no? Mpakyɛw. Deɛ ɔka no yɛ nokorɛ? Ɛde, ebi yɛ nokorɛ, ebi nso nyɛ nokorɛ. Woaware? Mpakyɛw, maware. Wo maame ba awareɛ no mu? Mepakyɛw, ɛne sɛ yɛde too n'anim, ɔka kyerɛɛ sɛ ɔmma. Ah, na ɛsɛ sɛ ɔkɔware? Mepakyɛw. Saa? Mpakyɛw. Wabɔ dam papa. Wokɔware na wo maame sɛ wɔmma a, na ɛsɛ sɛ ɔkɔwareɛ? Sɔfo no wabɔ dam. Sɔfo no ɔkyerɛ awadeɛ no so no, ɛdam da ne tirim. Wode ato akɔto wo maame anim. You should wait until sɛ wo maame no bɛte aseɛ. Kyerɛ sɛ wode kɔsɔɔ no hwɛɛ sɛ ɔte aseɛ o wante aseɛ o, mɛware. Ɛna ɔno ne ka dɛ ɔno no ɔpɛ sika. Ɔno Bɛrima dɛ ɔno bɛka wo. ɔpɛ sika. Ɔno ne deɛ ɔno ɔpɛ sika. Ɔpɛ sika ayɛ dɛn? Ɔno ɔpɛ asikafoɔ mɛɛma. Me mete hɔ no, obi adom me no, me ba no se me me ne no retwa mpena, nti ɔbɛgu m'anim ase. Waka ama amansan nyinaa ate, gyina phone so. Ɔbɛtumi afrɛ ne kunu ma ne kunu frɛ me wɔ nursing training ba ma me de to m'anim Sɛ wayɛ yɛ dɛn? sɛ wɔne obi retwa mpena. Yeah. Ɛwɔ deɛ ho? Wo ɛne deɛ wo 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 ne wo W'akwadaa kunu wei asɛm ɔno ɔpɛ asikafoɔ mɛɛma. Woabɔ dam na wommu adeɛ a, yɛwɔ wo so bi woate? Woabɔ dam a, kwaseaba. Gyimifoɔ adwoa kwaseaba masoa mapampam mu nneɛma madwoa mese sɛ woanhwɛ yie a me ne wo mmienu baako bɛwu. Me, mɛwu, me ne wo mmienu. Sɛ wo nso wobɛbu me kwasea a, medɔ Nyankopɔn. Yɛtie recording baabi a wo maame wo didi natɛm saa adɛn. Medɔ Nyame a ɔtɔ me sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɛkwan a wode me afa so no, mɛma woahu sɛ me, wodaa me yam abosome nkono, me na mewoo wo baa wiase. Wo gyina yɛ ka kyerɛ wo maame sɛ ebi wɔ mu ebi nnim ok ebi wɔ mu ebi nnim nti akokɔ ne sekan bɛtumi abɔ nkuro wo ba ha maame bi ne wo nkasa sɛ nka asɛm yi koraa start yɛ no ka ebi koraa wo ba yɛ paa kyɛw. Mede dwa toatoa sɔfo maame anim ano Ɛna kɔmaa no mese ɔsew ɔpenee ɔmma. so, was it compulsory? Na yɛ kɔ by force sɛ ɔmpene so. Adeɛ Wo na atɔtɔ pue Ɛna hyɛ mo ka mo w'anim mmiɛnsa agu so. ase. Wo na atɔtɔ pue Eti hyɛ ɔno me. ɔno Wo ne na ne maame atɔtɔ nyɛ pue hyɛ Wo me. maame anim agu ase. Tɔpɔ daddy me Aha, wo maame anim agu ase. Wabɔ dam na wummu adeɛ a, kwasea, wɔ wɔ bɛrima no a wawaa no no deɛ, wawaa no no deɛ, mɛka sɛ mabɔ bra kyɛn no. Kwasea baa sɛ wummu adeɛ a, wo maame bu no asɛn wai, w'anim no wai. Maka kyerɛ maame no sɛ ɔnyɛ aboterɛ. Ne ba no, Nyankopɔn na ɛbɛtua ne ka. Wɔngyae ne life ma no. Me girl no a ɔte hɔ nom no, ne ba no de bi bɛdi me papapapa. Edi nkan, girl no ankasa ne ho nyɛ fɛ. Ma mo akwaaba mmaa. Mo nyinaa mode asɛm baako na ɛnam. Moyɛ akorafoɔ? Yoo. Last bi akorafoɔ mmienu bi de wɔn kunu baa ha nti na mekaa sɛ ɛno bi na moayɛ no. Pakyɛ wode sɛn? Mambo amaa? Yoo. Uh, Mambo amaa, asɛm bɛn na ade aba afie ha yi? Mepakyɛ, m'asɛm a mede aba ha ne sɛ, akora yi a ɔte hɔ yi, ɔyɛ me ba. Ɔno na ɛyɛ me ba panyini. Na ne tiatia ne ne tenten nyinaa ne sɛ, menyaa 16 years ansa na merewo akwadaa yi. Nti ɔpapa nso firi Boaman Aborɔma, ɛyɛ Maame Amponsah agya Agyetoa yere, ne ba barima ɛna me ne no woo no. Na mete so a me ha yi ara. Na mewoo akwadaa yi, ɔnyaa afe ne bosome mmiɛnsa ɛna ne nana, ɔpapa tuu kwan. Nti wanhu ɔpapa koraa da. Nti me hɔ na mede akwadaa no kɔɔ maame no hɔ. Seesei barima no nni ha. Seesei mepɛ sɛ mede akwadaa no to sukuu mu na mesɛ obi afa me adwuma wɔ magazine na mekɔyɛ. Nti mekaeɛ no maame no nso gyee pene. Na mewoo akwadaa no maame no wamfii me, barima no nso so amfii me da. Daddy, ɛno deɛ ɛnkɔ da. Nti akwadaa no nyaa afe ne bosome mmiɛnsa na maame no se, Adwoa, manwo ba baa. Na mete aborɔma koraa, nkurɔfoɔ de srɛ me sɛ, Menni babaa, enti mesrɛ wo, sɛ woanya babaa deɛ a, ma no mfa me nyegye m'ani. Enti mede akwadaa no bɛyɛ me nana. Ɔkaeɛ no nso, me ne maame no, sɛbe me ne ne ba no nware, but me ne no te sɛ me maame de ampɔnsa, nti maame no nso de abena mpɔnsa, nti mede no ayɛ me maame. Nti me ara na mede akwadaa no, ɔse mesrɛ wo, nti mede no kɔ koraa, me maame se daabi, Mempene mma womfa akora no nkɔ na mese mesrɛ wo sɛ wɔnni bi koraa na wɔresrɛ wo a wode bɛma no nti wo deɛ me yɛmfa akwadaa no nkɔ ma maame no ampa me ara meforo kaa de akwadaa no kɔɔ maame no wɔ Boaman de no kɔmaa no maame no gyee akwadaa no ne no tenae akyɛ biara bosome mmienu mekɔ kurom hɔ medi dwa maame no kunu wuiɛ me ne ne ba nwale ɛsoso nsiyie a mekɔyɛɛ no aborɔma abɔnten so no. Ɛkyɛɛ deɛ me na mewale barima no. Sɛbi ɛdɔ a ɛwɔ me ne ne ntam nti no, ɛne akwadaa no ntam nti no, manyɛ. Na maame ne akwadaa yi tenaeɛ ara ma akwadaa yi wiee SS, JSS. Nti akwadaa yi wiee JSS no a wɔbɛkɔ SS no, ɛna maame no, akwadaa yi bɛka kyerɛɛ me sɛ ne nana se ɔmma no nkɔ sukuu, na wanwo ba ba nti ɔntena ne nkyɛn na wɔnhwɛ no, na wɔwuo kookoofoɔ akɛseɛ mmiɛnsa na wɔde ama akwadaa no. Ɛna mese, ah, ɛdeɛn asɛm na woka, sukuu yi me mankɔ bi, na wo abaayewa baako pɛ nso deɛ, wonkɔ sukuu sɛsɛi. Nti me ara mefaa kaa kɔɔ kurom kɔbisaa maame no, maame no se aane, ɔmma akwadaa no nkɔ sukuu, kyerɛ sɛ akwadaa no kɔ a wɔnyi obi a ɔbɛsom no. Na mese, Maame, asɛm a woka yi deɛ, ɛntɔ m'adwenem. Ampa ara megyee barima no namba. Maame no koraa ka kyerɛɛ me sɛ ɔmfa mma me, nti mebɛn no kɔɔ kurom hɔ, ɛna ɔfaa barima no namba na ɔde bɛnam. Mefrɛ no a, mese, Bra, asɛm sei ne sei na wo maame ayɛ dɛn aka? Asɛm a barima no nso bɛgye atom ne sɛ, Aane, megye tom. Na me maame, ɔnni ba ba, nti seesei wo, akwadaa no firi hɔ a, wɔyare a, Hwan na ɛbɛhwɛ? Ɛna mese, Ah, na ada akora no ɔkɔyɛɛ maid wɔ wo maame hɔ anaa? Enti sɛ ɔfiri sɛ wo maame hia ba ba a, fa maid ma no ntena ne ho, na akora a watena wo maame nkyɛn awie a wama no nkɔ sukuu deɛ, maame no ka kyerɛɛ me sɛ ɔnni sika a ɔde hwɛ ampaampa memaa akwadaa no baeɛ. Akwadaa no baeɛ, mede no kɔtoo Ntɔnso Girls School mu one year, mekɔ, wɔyii 41 Yɛka kyerɛɛ me sɛ baabi a ɛmfa no, nnipa a ɔne me kɔeɛ wɔ hɔ, maa sista na me ne no na ɛte fie, ɛna ɛne me kɔɔ Ntɔnso Girls School. Yɛgye me protocol 20 million, Nyame ne me danseni, ansa na mede akora yi wura sukuu mu. Wɔkɔɛ one year na ɛhɔ adekyerɛ nyɛ. Ɛna ɔse maa mesua biribi a menhu. Na mese Adwoa ɛbɛyɛ ne dɛn? Ɛna ɔse na yi me kɔ baabi foforɔ. Ɛna mesan yi akwadaa no, ɛna mede no kɔɔ Dwaben. Wɔsan kɔgyinaa one. Akwadaa no kɔeɛ, Yɛwɔ school mu, akora no wura Ntɔnso girls school mu one week na central market hyeeɛ, ɛmaa me nneɛma a makɔfa firi Nkran aba nyinaa gya toom maa no hyee. Mampa aba, akora frɛ me maa na ɛsɛ adwuma hye bɛyɛ dɛ woahwɛ me school na mese Nyame bɛyɛ. Metumi kɔfa gele bowl, sugar bowl, wahala bar na ɛso me, ɔno na ɛte hɔ yi na mede nam akyimam, Roman hair na metɔn, school fees nti. Nyame nkakra nkakra wo wie SS Wo wieɛ no, ɛna mese, Maame, seesei sɛ woawie sukuu deɛ a, kɔ wo nana hɔ na kɔka kyerɛ no sɛ, seesei deɛ mahwe w'amoa aduro no, seesei deɛ aduro no, ɔmmoa me. Akwadaa yi faa kaa kɔɔ ne nana hɔ a, ne nana asɛm a ɔbɛka akyerɛ ne sɛ sika a ne papa de bɛhwɛ no no, wɔde bɛtɔ agyanka ayɛ no. Na ɔda hɔ a wate ne to bini kyerɛ sɛ akwadaa no antra ne nkyɛn. Maame no faa fon frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ, Kumasefoɔ Mampre manfoɔ no a ɛhwe yɛn mma no, ebiara ne me. Enti bɛnyini wɔ se fie, wɔnka hɔ. Enti me na ɛyɛ m'agyapadeɛ. Asɛm no a maame no kaeɛ no, Megye toom. Ampa ara metenaa so hwɛɛ me ba no. Wowie no ase ma a, seesei mɛyɛ ne dɛn? Na mese, Adwoa, nya aboterɛ. Na ase, Dabi, mɛkɔ nursing. Ɛna mese, Nursing deɛ, nya aboterɛ. Na mesrɛ wo nua a ɔdi w'akyi no, seesei ɔno nso awura sukuu mu, enti nya aboterɛ. Me nko ara, obiara nni me hɔ, enti wo deɛ nya aboterɛ. Mekaa me ba yi si da. Nti yɛbaa asɔre. Yɛkɔ Church of Pentecost, yɛba asɔre, ɛna yɛde to yɛ panyini baako anim sɛ seesei sei na ɔse hefa na akora mfrɛ na mese fam na na ɔse monkɔ, modu a momfrɛ me na mene principal no nkasa, ɛna mese mate. Yɛkɔɛ, me ne wo mmienu nyinaa na ɛfaa car kɔeɛ. Ampa yɛkɔduruiɛ no, yɛwura hɔ bɔɔ papa no number de maa maame no, maame no frɛɛ no, ne fa koraa na ɛden but papa no de n'ano too mu no, maame no faa ne maame. Ɛmaa yɛ one week Sɛ sɛ mantotɔ akora no ma metua school fees a emu ayɛ ma but panyin no a ɔdii yɛn anim no nti no ɛna mande ama me mfa fa akora daddy mesi obi sika me maame akya a wɔwɔ ahyɛn ne sika na me faa yɛ sister mile kɔtua school fees 35 million chobos ne trunk mekɔ free no wɔ dwom aborosan ase ɛna me ma akora yi kɔ SS kɔ nursing training bɛrima bi aka plane mu o mahwɛ wawie ama wawie aba fie wawie na kasa no nya mu Mekɔtɔɔ tiles a merebɛto, na bere a wɔto ma me no onni hɔ. Me nso mete hɔnom no, agya ɔwie sukuu na abɛn n'ase ma makɔhyia barima bi wɔ bo ase, ɔse ɔbɛware me. Na mese barima bɛn na ɔse ɔse ɔbɛba abɛkyea wo. Nti hɔ na mehwɛ sɛ abarimaa bi anim ni. Ɔbaeɛ ɔse ɔyɛ sogyani na agya ɔbɛkyea na mese mesrɛ wo yɛso yɛkɔ Pentecost Anglican asɔredan bɛn ha nti hɔ na Friday ne abi yɛkɔ mpaebɔ. Na ase maame yɛmfa no nkɔkyea fada. Na me ne wo nyina kɔɛ na yɛde barima no kɔkyea no ɔgyee ne number. Barima no ba ha ɔba Friday Ɛkɔ Sunday anwummerɛ, edwom hyee yɛn nyinaa, yɛkɔ Railways police station, boy yi ba ha, wɔse wɔɔba a woduru ahensan a wɔse wose meekɔ me sɔfo bi hɔnom, wookɔ wo sɔfo bi hɔnom, enti woka sɛ wookɔ ɔsɔfo bi hɔ a wɔse me ne wo bɛkɔ, wose dabi, na boy yi abɛtena me hɔnom na mese wodeɛ nya abotere, sɛ nipa deɛ ɛnyɛ baabiara na ɔbɛma wayɛ dɛn ahunu baabi a ɔɔkɔ nti wodeɛ abranteɛ nya abotere, ɛna boy no se maa mehwɛ girl no nneyɛɛ a Mente aseɛ, na mese mesrɛ wo deɛ nya aboterɛ, na nipa deɛ wonnya no pɛpɛɛpɛ nti wo deɛ yɛ aboterɛ nkakra nkakra, bɛɛma deɛ, ɛna mekaa sei kyerɛɛ bɛɛma no, me deɛ agya kasa nyɛ mu, me so yɛkɔ Pentecost asɔre, me hɔ a na mbɛyɛ aka akyerɛ me sɛ wɔɔkɔ ahensa wakɔ hyia sɔfo bi ama no aka n'ahintasɛm akyerɛ no, enti firi na ɛkorɔ hɔ na ɔbɛkɔ asɔre, na mese ei, wɔ obi a yɛama wo krataa koraa a wabɔ asu nyinaa deɛ wookɔ akɔyɛ dɛn, daddy duru Sunday na si yɛbɛkɔ asɔre a, 8:30 na yɛbɛfiri fie no wobɛkɔ na ɔda dɛm, maame yɛnkɔ a. Ɔse ah wodeɛ dikan kɔ w'asɔre na w'asɔre no pressure wɔ mu dodo. Sɛ me ba no firi fie anɔpa ten o'clock ɔbɛduru anwummerɛ seis o'clock asɔre a wɔkɔ no. Sɛ ɔkɔ anwumesɔre seven a ɔbɛduru anadwo 12 o'clock. Bi koraa no mada baako anya na masɔre mese ei maame na adɛn? Ɔse ah wodeɛ meba ansa na wabɛhini pono na wabɛda. Saa abarimaa no a ɔbɛtoo tiles wɔ me fie no wɔba me deɛ agya bra no yɛ no ɔse oh sister meto bi meyɛ adeɛ nti me fa wo number ma me nti me wie a mekɔto obi adwuma Eno na me ne no bɛtoto nti me wie a mɛba abɛto ama na mese mate ɛna me gyee bla no ma nti bɛyɛ 4 days na mehwɛ sɛ bla no ɛdi akyire na ɔne ne nkwadaa miɛnsa ka ho na ɔmu ba nti me so agya broni wawuni deɛ ɛduru bronya ayɛ kookoo nti me sɔre anɔpa a na agya wo so ama kwan aba fie ne magya wo fie na me deɛ agya mekɔ nti mɛba na ebia boy no koraa wɔ fie ɔse ma ebia mekɔ asɔre wɔ ahensan nti bia me duru hɔ a na mafa so kɔ mesi yoo mate saa abranteɛ na me meba no akɔfa no mpena ɔkɔ odiyifo nkansa asɔre nti wɔkɔfɛɛ no sɛ ɔno na ɛde no kɔ asɔre Me deɛ mampɛ ammua sɛ adɛn na akwadaa no wayɛ dɛn wagyaa m'asɔre kɔ obi asɔre mentumi ɛnfɔɔso wo nti me deɛ wo sɔre agya tipaa na wokɔ w'asɔre na me nso me ne me mma na agya yɛaba y'asɔre sɛ me bɛyi kɔ asɔre koraa ɔbɛba fie koraa bɛfa aduane asi so no wokɔ ka pusɛmo na ɛkyɛ sɛ nneɛma a wɔyɛ no na agya me ba nneɛma koraa na wɔsi na sɔɔse baako Ɛbɛtɔ mu a, me ba yi bɛkyim mu atɔ. Ei! Na adaa koraa, ɛdeɛn nneɛma na ɛsi aba ne so a wɔyɛ saa? Agya, nipa deɛ, ɛduru mmerɛ bi a, ɔtumi sesa. Enti me deɛ, agya, mayɛ dinn na mehwɛ no. Na kasa no nyɛ me bɛyɛɛ no, ɔse, Maa, mewɔ sukuu no, metɔn bag ne spray ne nneɛma. Enti seesei no, mekɔeɛ a meyɛɛ adwuma, manya 38 million, ɛyɛ 3,005. Na mese, Maame, mesrɛ wo, seesei woanya, wo nua barima nso so awura migration mu, ɛka no so, me so me nko ara. Enti saa deɛ a, mesrɛ wo, saa sika no, fa to hɔ. Na yɛmpɛ bi nso so ne protocol no koraa na yɛbɛyɛ a yɛmfa nwurawura mu sɛ deɛ wobɛkɔ ntɛm ɛnyɛ saa wobɛtena fie akyɛ. Mebaeɛ a mebɛyɛ sia maa me deɛ makɔ han dan na mese maa moakɔ han dan sɛ sɛi nti nkɔmmɔ a me ne wo diiɛ ne asɛm a mekaeɛ no woante wɔse a me deɛ makɔ ha dan 28 million ɛwɔ aputo yɛ mede 10 million koraa kɔtɔ fridge na mese ah nti as mepaakyɛw daddy nti asɛm a mekaeɛ no maame woammu me Enti sesei no wakɔ han dan wɔ aputuo gya, 28 million de deɛ aka akɔtɔ fridge. Enti sesei sika bɛn ɛne yɛde bɛyɛ? Me deɛ agya meka ebi koraa yɛyɛ adeɛ a na ɔdi amirika, berɛ a na ɔbɛtwi dan mu hɔ no afrɛ me ɔdi amirika na ɔkɔ, me deɛ menim hwee. Papa me so ɛtuiɛ ne yɛkɔɔ railways police station hɔ nom no, me ne mmarima ɛwɔ hɔ nyinaa yɛ free. Sɛ meka sɛ wɔn tia Bla Francis ne Kudwo mo nyinaa. Enti wɔn na Blafoɔ no frɛɛ me sɛ, Adwoa yɛretete Lande Lande na owura nwura si hɔ no, enti gye sika. Me hɔ na bɔe baako yɛfrɛ no Kudwo de brɛɛ me sɛ gye to hɔ. Me ba yi ni, wɔde sika no maa me a yɛbɔɔ akyire na sika no rekɔ bɛyɛ 200 mɛ na mese maame mesrɛ wo, agya kaa na meforo, obi nni kyena ase, ebi koraa na mekɔ amaama fie, enti nnipa ase masi sika. Wo na ayɛ me ba panyin, gye no fa to hɔ. Ampa ara wogyee sika no too hɔ. Sika no da hɔ bɛyɛ 3 months. Wɔn kaa sɛ wɔn pɛ, ɛna agya mpagyaa wɔn adeɛ na wɔde kɔmaa wɔn. Ɛdii bɛyɛ 3 months na wɔn san gyegye bi wɔ hɔ ara na wɔde brɛɛ me wɔ apatam. Saa mmerɛ no na me ba boy no akɔ training aba. Enti ɔno koraa na ɛbɔɔ sika no akyi na ɔse ma ɛyɛ 3 million. Ɛna mese mate. Nti mekɔeɛ na mese Adwoa, Kudwo asan de sika no bi ama me sɛ memfa mmrɛ wo, memfa nto hɔ, nti mesrɛ wo gye. na fa to hɔ ma me. Na sika no koraa wɔ wo nua no nan ase, kɔyi sika no ma me na wo nua no kɔyii sika no na ɔde maa wo. Ɔkɔyii sika no de maa, ɛdii bɛyɛ one week mewɔ ha na abɛn ase maa berɛ bi na ɔde baage brɛɛ me na na metɔn no sukuu mu no, seesei wɔde bi aba. Na wɔde sika no ba, baage no baeɛ no, baage no nyinaa yɛ 38 million, na wɔsee memfa mu 50 million mmra. Na mede 50 million no ba ɔde bag no bɛma me tɔn wie a na mede deɛ aka ama no na mese wo maame ah mepaakyɛ 50 million mmra mepaakyɛ sika no yɛ 78 million enti wɔso wɔmfa 50 million mmra na ɛsɛ wɔmfa bag no ɛma na ɛsɛ aka 28 million na wɔwie a wɔde deɛ aka nti ɔkae na mese maame wo maame wonim sɛ deɛ mesi tie etu yɛ dwom deɛ edie koraa bɔ yɛn nti sɛ menni saa sika no bi da hɔ Ɛna ɔse maa mesrɛ na kudwo mu sika a wɔn de abrɛ wo yi ɛna mese ei na obi sika deɛ mede me nsa kɔka na akyianko nipa no frɛ me sɛ menfa sika no mmra a na meyɛ no dɛn na me na meyɛ no dɛn nti mesrɛ wo saa sika no deɛ me ne wo kasa na wo nua bɔe no wɔ hɔ bio mentumi mfa me nsa nka na ɔse oh ma adɛn na wobɔ me atirimuɔden saa na bla no bag no deɛ ɛbɔde bag no a yɛtɔ no ɛno na kamprusfoɔ no yɛ dɛn ɛtɔ ɛno nso ɔbaa sister bi wɔ high school na wagye ne nyinaa nti nyɛ adeɛ sɛ mekɔ a akɛseɛ na ɔde ma me no nso so yɛntɔ Ɛna ɔkae na mese seesei mekɔfa sika no bi ɔna ɔse ɔmu sika ɔde ama mato na mese Adwoa obi sika seesei mede me nsa kɔka na adeɛ kye ne sɛ nipa no ka sɛ memfa sika no mmra sɛ animguaseɛ aka me ewiase so medii me ho ni nti na ebi baa biom no wɔn de ayɛ dɛn ama me na so ɔmaa me sɔre na ne nua bɔe de n'ano too mu sɛ mesrɛ wo ɛna mede sika no maa no enti ɔgyee sika no mu 3000 adeɛ kye na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔkɔɔeɛ no nipa no annye sika no. Enti sika ni ni ɛna mese na fa to hɔ nom na nipa no repaa me deɛ ma nane bla ɔse oh ma wo deɛ ma me 5000 no na ma me lɔre fare koraa 3 million nka ho na wo deɛ mesrɛ wo one week no mede kɔ mema wo ma mɛgyegye ntoaseɛ na me wie a mede ama wo na mese mate enti agya meyɛ nane nwanse maa mesrɛ wo deɛ hu ne mmɔbɔ na agya no ara na ɔte school mu na ɔde yɛ dɛn ɛdidi nkakra nkakra ɛna mese mate ɛna agya wɔyii 5000 ɛna ɔse ma ma me 3 million nka ho na memfa nyɛ lɔre fare enti meyɛ a mede ne nyinaa bɛma wo daddy mede sika no maa no Mewɔ no ase maa meretu. Na mese, Maame, nti asɛm a meka kyerɛ wo bebrebe yi, woantie? Still a wobɛkɔ, wo so wobɛkɔ. Nti mefiri dwom bɛduruu Memedam bɛɛ na ɛsɛ da mu fɛw, woayi wo nneɛma nyinaa de kɔ. Ɛna mebisaa ne nua boy no sɛ, Ah, na adɛn na wo sister rekɔ? Woankɔhwɛ baabi a wɔrekɔtena? Ɛna ɔse, Wɔse nnipa wɔ fie hɔ a wɔbɛyi nneɛma no ayɛ dɛn de ama no, nti wama manni n'akyi. Ɛna mese, Saa, mate. Ɔkɔɔ sa, ma, Saturday. Sunday, mefrɛɛ no na mese, Maame, manoa aduane awie, nti mede, ɔse, Oh, makɔdi dwa wɔ Aputuogya dwom anoa aduane adi. Enti nyɛ adeɛ sɛ meba na mesi o. Monday mebaa dwom. Mekɔɛ na ne nua nso waba ha abɛtwa mo abɛsa nkwan de kɔ. Wamfa sika bi amma na mefrɛ no na mese ah Madwoa na adeɛ sika no wode yɛ dɛn? Sika no wose woagyegye bi woanya 1005 fa brɛ me na memfa nka wei na nipa no busa me a manya bi na mede ayɛ dɛn ama no. Na wototo paapa so ɔse oh maa mebɛɛ na me werɛ afi na na boy bi wɔ fie hɔ wɔne mma no yɛ fie nti mede ma na woanhwɛ a wafa. Enti yamboa a ɛbenada mɛba high school meba a mede bɛbrɛ wo. Na mese mate. Ɛbenada mefiri dwom kɔdurui mebusaa ne nua no ɔse wamma ha. Daddy Okuada mefrɛɛ me ba yi fiti anɔpa kɔpem anwummerɛ ne fon adum. Na mese ei Awurade na adɛn? Na nnipa no nso afrɛ me sɛ land no a yɛteteeɛ no wɔn wɔn ammea antete, railways foɔ mpanimfoɔ ampene. Enti bɔɔla ho foɔ no a wɔbɛtuatuaeɛ no 5.8 no wɔn regye wɔn sika enti memfa sika no mmra. Enti sɔfo bi wɔ Aputuogya na me ne ne nyinaa kɔ no hɔ asɔre na mefrɛɛ sɔfo no na mese sɔfo Yawa da anɔpa na abɔ bɛyɛ ten. Enti me a na akwadaa bi faa fon no na mese eh Wo kasa fi hɔ se ma me fɛ phone no wɔ car mu na sister no afrɛ me se ɔba abɛgye na me se wote he ɔse mete asafo na me se ah na obi phone ayera na nipa no se ɔba abɛgye a ɔse a ɔse wɔkɔ adwuma na me se me ba no so ɔnyɛ adwuma bia na deɛ nti na wo phone ayera na obi ahu de ama wo na ka kyerɛ no sɛ wokɔ adwuma aba ansa na wabɛgye saa akora bi te wɔn ntam hɔ ɛna ɛsɛ wɔdum phone no okuada no nyinaa kɔpem yawada no ɔde phone ama akora no se wɔnkasa nti me frɛ se sɔfo no na sɔfo no se mebɛfrɛ no ɔbɛfrɛ maame kɔbɔ mpaeɛ ɛwɔ fie nti bla. Na mese mate. Ɛna medii sɔfo no akyi faa kaa si aputo yɛ no sister gye sɛ yɛsan fa kaa yɛde firi hɔ kɔ baabi a ɔteɛ koraa five cedis daddy mpakyɛ ɔse ahaa five cedis ɛna daddy yɛgye ampa yɛkɔɛ na sɔfo no se ne dan ni yɛkɔduru anɔpa ten o'clock yɛkɔɛ main gate dam kɔlɔdɔ dam efie wura no ɔne ne mmienu fie wura nso kɔ dwa wɔnni hɔ nti ne mma boys kɔ school nti yɛgyina hɔ bɔɔ pono no mu aa akora yi ammie na sɔfo no faa dan no akyi na ɔkɔɛ na ɔse ah Fan si so, TV si so, nso obiara nyɛ dɛn? Nni hɔ. Enti yɛbɔ mu no na girl bi pue baeɛ, na Pentecost asɔredan mu na ɔse, Mepakyɛw mopɛ ɔno a? Yɛse yɛpɛ. Girl no abɛta no so, wabɛgya ne kunu kwan ama no kɔ adwuma, na ɔno deɛ ɔhyɛ hɔ. Ɛna mese, Ah, yɛabɔ mu ara nso so ɔmfii. Nti sɔfo no gyinaa hɔ ama no bɔɔ bɛyɛ 11:30 to 12, ɛna sɔfo no se, Daabi, mɛkɔ. Ɛna ɔtuu, ɔfaa kaa na ɔkɔeɛ, ɛna kaa me ne ne nua bɔe. Nti ɔno ɔse, Sister, meɛnkɔ bue asɔredan no mma wo na montena mu. Yɛtenaa mu ama no bɔɔ 3:30. Ɛma maame ne ba bɔe firi sukuu bae bɛbuee pono no ma yɛwuraa balanda no mu kɔɔ ne kwan ano. Ne nua bɔe no faa sekan sɛ ɔtutu windows koro a ɛbobɔ pono no mu ahwɛ sɛ ɔbɛbue a mebɛhyehyɛ dan mu a wammue. Ɛbɔɔ bɛyɛ 4:30 a na wafrɛ asi sɔfo no se sɔfo nka nkyerɛ me sɛ menkɔ na Nyamboa a adeɛ kye fiada a ɔbɛbrɛ me 4000. Ɛna sɔfo no se sister sei na waka o na mese sɔfo mate mɛkɔ. Ɛna me ba no se, Ma menyina ha na ɔbɛba. Ɛna me se, Yɛbɔɔ bɛyɛ 6:30 kɔbɔ 7, yɛhwɛ sɛ abranteɛ no, bag bɔ n'akyi na ɔreba. Ɛna wɔn se, ne kunu no na ɛreba no. Nti bɔɔdefoɔ bi wɔ hɔnom na me ba no fa hɔ na me nso mefa hɔ na yɛtwaa bɔe no anim. Nti yɛkɔɛ na ɛyɛ sɛ ɛyɛ abarimaa no a ɔne ne master bɛtoo tiles wɔ yɛ fie hɔ no. Ɛna me se, Na wo deɛ w'amanneɛ wɔ ha? Daabi, w'amanneɛ wɔ ha. Ɛna ɔse ae, merebɛgye adeɛ. Ɛna mese yɛnkɔ, ɛna boy no dii akyire. Nti Kwansi yɛkɔeɛ no, yɛbɔɔ pono mu, ɔnim sɛ yɛne Aguamie. Boy no bɔɔ ne din ana ɔsɔre buee pono no. Nti ɔbuee pono no ana mebɔɔ boy no wuraa dan mu hɔ. Me m'akonnwa a me metɔeɛ sɛ wokɔ nurse a wobɛfa bi, wo nua no bɛfa bi, agya dwom, mate sɛ yɛbɛtu yɛn. Nti sɛ pii koraa na ɛkuta me na menya adeɛ a, ebi a ɛbɛduru a na menni kaplɛ, kyerɛ sɛ mede tɔ, kyerɛ sɛ papa biara anhwɛ wo. Enti agya me deɛ menim sɛ me ara na mafa m'adeɛ. Mekɔe akonnwa three in one no si obi fie, wokɔyii mu three in one no de kɔe. Ɛno na wo ne wo kunu te so. Bed a me matɔ, ɛno na wotam kɔ ne wo kunu kɔdaa soɔ. Woyi ho ma cons. Nkyɛnse a me mekɔgyinaa dwam too so su tɔeɛ 20 million, me ba na aka me nsam one cedi 20 pesewas. Saa nkyɛnse no na ade te awale ase. Ɛfaa me cylinder, ɛsesaa me nneɛma, maa me bed sheet maa me wei, metwee ne nyinaa de maa wo. Me deɛ gya hɔ no deɛ ɛnhia me. Enti me kɔeɛ me wuraa dan mu hɔ nom a ɛhɔ ara na wo pieeɛ wo hyɛ night wear na Kwaku se ah enti m'adwoa wo hyɛ a na mabɛ gyina ha abɔ pono mu fiti anɔpa ae me kɔɔ high school na ɔse wo kɔɔ high school a yɛte ahefa na wo faeɛ a wo baeɛ enti hɔ ara na me yii me nsa na wiase deɛ deɛ mayɛ deɛ me mmrɛ Nyame me bɔ bɔe no ani so. Ɛhɔ ara na metwee boy no sii anim hɔ, ne nua no twɛn na ɔde no baeɛ. Ɛna me nso mesɔɔ mu, Kwaku wode no rekɔ a, wode no rekɔ he? Ɛna ne nua no se, Sɛ wogye me a, bo a mɛbo wo wɔ ha no. Nkwaseasɛm na wohyɛ ha a wodie no, baabi a boy, bɛrima no de wo abɛhyɛ no, sɛ adeɛ kye na wawu a, bɛrima no, hwan na ɛnim no? Wo busuani bɛn na ɛnim, wo maame bi nim no, wo papa bi nim no? A wode bɛrima no abɛhyɛ ha sei no, ne sɛ adeɛ kye na wawu a, hwan na ɛkɔbusa no? Baabi a woteɛ, hwan na ɛnim ha sei? Ɛna me deɛ me ba no twee boy no bɛɛ no mu ɛna ɔne no kirikirikirikiri na ɛyɛ ntɔkwa ɛna mese me sɔ wo mu ɛna mese fa me sika ma me wosia sika bia no ɛna boy no me ba no se ma me yɛnfa wɔn nkɔ police station na baabi a sika no wɔ bia yɛn nsa nka nti yɛde boy no baa Asokwa police station ampa yɛbɛduru yɛ no yɛbusaa boy no na policefoɔ no se boy no deɛ wɔnye wo sika nti wo ba no wɔ yi kwansi ne yɛhu sɛ wote prageɛ mu a waba wo bɛn na policeni no frɛ ɔkɔɔ counter hɔnom na ɔse maame wo maame se wagye ne sika Enti sika no wai? Asɛm a bɛɛma no bɛka ne sɛ, wo se wowɔ sukuu no wogyee treasure bill 120 million, ɛɛ yɛfrɛ no sɛn, mo sukuu sika baeɛ na wogyeɛ, nti wode 80 million akɔto treasure bill, enti wode 40 million akɔ han dan, nti ɔno deɛ ɔnya adwuma yɛ a na watuatua sika no bi de ama wo. Ɛna polisini no se, ah, na wo bɛɛma a ɛte sɛ wo de, ɔbaa na ɛnkɔ han dan ɛmfa wo nkɔtena mu. Ɛna ɔbusaa no ase a sika no ɔde kɔfaa bag, ɛna polisini no sɛ ɔde kɔfaa bag deɛ sika no nso ɔnso ɛnyɛ ɔmaame dea, enti saa adeɛ a wodeɛ fa sika no one ɛyi ɛyi 15 million a wanya no mea me ne wo tu car kɔ fie na makɔ gye na wode customers foɔ no a ade bag no maaeɛ number no ama me na mafrɛ wɔn nti mefrɛ wɔn a deɛ wɔn bɛka no mea mede sika no bi bɛsɔ so ama wo maame na ɛduru hɔ a makɔ gyegye. Number bi a ɔde bɛma apolisifoɔ no biara yɛfrɛ a yɛdum no. Na polisini no se, Maame woyɛ akwadaa bɔne. Ɛna ɔyii ne nsa na n'aso mu tan wɔ police station hɔnom. Wɔgyina hɔnom ka kyerɛ polisifoɔ no sɛ, Ae, 55 mil, eh, 3 million ɛtumi han dan. Wobaeɛ nneɛma a ɛgu dan mu yɛ 53 million. Na polisini nso, obiara nnyina awale so, 53 million koraa wɔnhuu bi da. Nkwaseasɛm bɛn na wodie no? Woyɛ a mede wo bɛtom. Ɛna bɛhwɛ police station no polisini no se, Maame kɔ. Woyɛ deɛ wo ba no nnɛ yɛmfa no mma wo. Akora no nkwasiasɛm a wɔdi no ɔne boy no azaa na ɔmo yɛ dɛ ɛyɛ wo sika no nso wose nyɛ wo dea nti nyɛ adeɛ sɛ akwadaa no yɛbɛgyaa no ama no akɔ ɛna ne nua boy no ka ho na yɛdeɛ ti paa agya yɛ wɔka no wafrɛ nsuo a ne nua wɔdi nakyi no ae sɛ wode wo nsa ka me kunu no a ntɔ so nya manku abɔ no dua ɛdii one month me maame ɔma me nneɛma ma ɛkyaa wɔno na ɛfrɛ no kɔɔ ne store sɛ nti wobɔ bɛrima nti wobɔ wo nua dua aku no yɛkɔdane ne nsumankwan ɔno na ɛte hɔ no sɛ meboa nka nkyɛ me sɛ meboa Ɛhɔ, saa da no a na me ba no, yɛafa n'ano ɔɔkɔ, ɛne ɛkɔdanee no. Afei deɛ yɛyiiɛ, adeɛ kyee Efiada ne yɛkɔeɛ a, asɛm a wɔka ne sɛ, nnipa mmiɛnsa, bɔe ne sɔfo baako ka ho, baeɛ a, asɛm a wɔka ne sɛ, yɛfrɛɛ barima no yii wɔn mu, wɔse sika no na wɔde akɔhan dan no, enti sika no bi nni baabiara. Na me ba no ka kyerɛɛ no sɛ wɔkɔgye sika wɔ sukuu mu, enti sika no deɛ, ebi nni baabi a ɛsɛ wɔde ma me. Ɛnna mebisa wɔn sɛ, sɛ kwan bɛn na mɛfa so a Sika no nso, yɛyere bi a yɛregyeɛ. Enti kwan bɛn na mɛfa so a mɛnya sika no? Asɛm a wɔka ne sɛ, gye sɛ yɛfiri efiewura no. Ampa ara, yɛfiri efiewura no. Efiewura no ka kyerɛɛ me sɛ, Mobɛn no obi te dan no mu. Enti mogyee sika no ara na wɔn nso de maa nnipa korɔ. Enti saa deɛ a, gye sɛ mebɛyi me nneɛma na wɔpɛ obi de dan no ma no ansa na me nsa aka me sika. Agya ɔkae, Baatan, mentumi nka sɛ akwadaa no nam. Na mese, Mate. Yɛrebɛn wo koraa no, me ara na mesan yii 1,000,000 me a de bɛn wo. Deɛ yɛde bɛn wo koraa, ebi nni hɔ. Ɛnna yɛde bɛn wo na agya yɛn nyinaa kɔeɛ. Ɛhɔ ara na me ne wo nua, yɛda no ara na yɛkɔeɛ, na Efiada na efiewura no baeɛ. Ɛmaa wobaa hɔnom ma efiewura no ne wo kasaeɛ ara ansa na adeɛ rekye Memenda. Me ne ne nua bɔɔ yi kɔyii nneɛma no nyinaa aba me hɔnom. Yɛkɔyii nneɛma no de baa hɔ wieeɛ a, afei deɛ wɔmmra a wɔse wɔmma. Ɔno deɛ wakɔtena ne baabi na mese agya mate. Nneɛma no gu hɔ na ɔde kɔtoo me maame na ɔma me nneɛma ma ɛkyɛn anim sɛ yɛaposto no, enti ɔrepɛ ne nneɛma. Na meka kyerɛɛ no sɛ nneɛma no, me ara me sika na mede tɔeɛ, memfa mma wo. Enti soasoa awale a kɔ na bɛɛma no ma wo sika na fa totɔ bi. Ɛna ɔfrɛɛ maame no frɛɛ no frɛɛ no maame no frɛɛ no ɔse Adwoa sɛ wo bu me a fa nneɛma no ma akwadaa no mantwe maame no ano anwo fam na me maa no de car bɛsii hɔ twee nneɛma no nyinaa na agya wɔde kɔeɛ. Me deɛ ɔkɔeɛ manhu no biom me wɔ hɔ ara na agya dako me wɔ hɔ ɛna me frɛɛ me sɛ wawo ɛna me se ah wo wo da bɛn ɔse ah mawo bɛɛma. Na mese yoo mate. Enti dii bɛyɛ three days na me frɛɛ wo ɛna mese wote hefa? Ose ae mabɛtena madamfo bi hɔ wɔ Ahensan. Ɛna mese kyerɛ me hɔ na me mmra hɔ. Ose ae mede me ba no reba hospital wɔ Agogo nti wodeɛ mebɛduru hɔ a mɛfrɛ wo. Na mese yoo. Nti Kwan sister bi nso wɔ hɔ ɛhɔ na yɛn nyinaa yɛyɛ ti. Ɛna wobaeɛ Ɛna abɛkuta o. Nti me koraa deɛ megyee akwadaa no na wɔn tu me fo ɛnyɛ hwee Adwoa wo deɛ wiase deɛ wo yɛ baatan nti adeɛ bi wɔ hɔ ɛsɛ wo tu gu na me se mate Daddy nti me ɛna wɔn se wo deɛ ne akwadaa no nkɔhwɛ baabi a ɔteɛ me yɛɛyɛ Daddy wo ne ma ankɔ me deɛ efiri hɔ na agya me tenaa me baabi mante ho asɛm biem nti me wɔ hɔ ada ko na wo nana maa obi frɛ me frɛ no Koko Krakye ɔwɔ abrɔma ɛfrɛ me sɛ m'adwoa de asɛm bi abɛto mu na ɔde bɛɛma bi abɛkyea no nti asɛm a m'adwoa ɛka ne sɛ me me se Awaleɛ no a ɔbɛwale no, bɛrima no bɛyɛ ne ho adeɛ. Me mese sɛ awaleɛ no kɔ ne papa abusua mu a, mennye. Enti wɔnte aseɛ. Nti papa no frɛ me na mese me na m'adwoa no wɔwoeɛ no, bɛrima no koraa atumi afa fon aka akyerɛ me sɛ maame, wo ba no awo. Na meyɛ dɛn na me mekɔhu sɛ wɔbɛyɛ akwadaa no ho adeɛ anaa bɛrima no wafrɛ me aka biribi akyerɛ me sɛ ɔbɛyɛ akwadaa no ho adeɛ? Enti papa nte saa. Na akwadaa no afa me sika seesei. Papa se, Ah, asɛm a woka no agye me pusa. Enti gye sɛ mekɔɔ Nana no hɔ na mekɔbɔɔ Nana no amanneɛ. Enti bɛyɛ nnawɔtwe mmienu na mentee papa no nka biom. Nti ɔana Sunday bi na maame no frɛɛ me. Ɛna ɔse, Adwoa, m'adwoa de abɛto m'anim sɛ awaleɛ na mese awo. Bɛrima no, ɔmaa m'anim bɛka nkyerɛɛ me sɛ ɔbɛwale me bo. Ɛna akwadaa no woeɛ nso koraa bɛrima no, ewiase kɛtrɛma ne see koraa yɛko. Enti sɛ akwadaa no woeɛ na bɛrima no koraa tumi faa fon sɛ, Maa, ebia mesrɛ wo ba awo, enti sei anaa ebi koraa maame, mereba w'anim de abɛto w'anim sɛ ebia sɛ akwadaa no awo mentumi nnyae no agyagya mu nti mebɛyɛ ne ho adeɛ a, sɛbi menni asɛm ka, ɔse no na ɔpɛ, mentumi mfɔɔso no. Obiara maa m'anim sɛ ɔbɛyɛ me ba no ho adeɛ. Ɛna maame no se, Asɛm a woka di na mese, Maame, ɛdan no a akwadaa no gyee sika no kɔhaeɛ no, ɛdan no koraa da so da hɔ a menyaa nipa korɔ sika nkɔmaa no a metoa yɛretwetwe me a yɛregu m'anim ase wɔ Railways Police Station hɔ sɛ meyɛ kɔhwini, magye obi sika adwane. Enti mesrɛ wo, maame, ɔmfa awaresɛm biara mmɛtoo m'anim. Ne maame no se, Mate, sɛ saa na woaka deɛ a, mɛfrɛ barima no na me ne no akasa. Daddy, mante hwee biom. Deɛ meteeɛ ara ne sɛ Kwasiada a ɛtwaam no nnawɔtwe mmiɛnsa. Masiesie mo kora kɔ asɔre na ne nua boy no frɛ me na ɔse ma mate se yɛse Maadwoa ware na na sukuufoɔ no bi afrɛ me na mese ah Maadwoa bɛn na ɛware wɔse ah yɛse wɔyɛ wedding wɔ Aputuogya na mese woboa na ɔse me mese ɛna hɔ ara na meworɔ m'ataade guo na mese yɛnkɔ ampa mekɔduruiɛ woduru Aputuogya a yɛse baabi de container mu yɛbusabusa kɔeɛ yɛkɔeɛ ayefo bɛɛma aba ɔbaa mae Kwansi yɛkɔpɛ obi baabi gyinaeɛ ara mehwɛ sɛ ayefo car abɛsie na mehwɛ sɛ 207 abɛsi soro hɔ tiwa na mewura asɔredan mu hɔ Ɛna me kɔɔɛ na mese sɔfo hwan na bɛɛma no huu me wɔ odwane ɛna konti baabi da hɔ me tamoyɛ no manhu no biem deɛ me huuɛ ara ne sɛ bɛɛma no akɔpie soro nti kɔnsɛ mehwɛ sɛ ɔnana no reba nti ɔbɛɛ na me busaa no sɛ sɔfo hwan na ɛde akoraa no rema awaleɛ wɔsia yakɔyɛ ne ho adeɛ wɔ boaman ɛna mese mokɔyɛ ne ho adeɛ wɔ boaman no hwan na gyina yɛɛ ne maame gyimifoɔ adwoa kwasea ba masoa mapampam mu nneɛma madwoa mese sɛ woanhwɛ yɛ a me ne wo mmienu baako bɛwu Me, mɛwu, me ne wo mmienu. Sɛ wo nso wobɛbu me kwasea a, medɔ Nyankopɔn. Ɛkwan a wode mafa so no, mɛma woahu sɛ me, wodaa me yam abosome nkono. Me na mewoo wo baa wiase. Ɛnnɛ deɛ wowɔ se. Ɛnnɛ deɛ wotoɔ, wowɔ se. M'adwoa, ɛnnɛ deɛ wo, wowɔ se. Daddy, barima no baeɛ a, maame no baeɛ a ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔno na ɛde no ama aware. Na mese, Awo, wode akwadaa no ama aware sɛ woka kyerɛ akwadaa, wobusaa me sɛ barima no Aye sei na wofrɛ akora no mante wo nka bio wode akora no ama aware kyerɛ sɛ meyɛ dɔnkɔɔ me ne ni me ne se edwa mu hyia me maame abere ɔte hɔ na ɛkɔtɔn ne plot one plot me ne wo nyinaa na ɛkɔgye sika nso ɔte hɔ a meɛntɔ kosua mmɔ dua wɔ ha funu okuta wo tablet me na me maame sika na mede tɔ ma wo de deɛ aka ma wo kɔ tua wo school fees na wo papa te hɔ o wo so ɔte aburokyire wo nana te hɔ sɛ Kumasi foɔ maa na ɛhwe ɛma no ebi nnuro me ɛbɛ nyini wɔ si fie ɔnka hɔ daddy Ɛna mese maame saa wode akora no ama aware me bɛyi sika mu wampie na mese sɔfo medɔ Nyankopɔn me na mewo akwadaa no sɛ wo hyira awaleɛ wei so wɔ asɔre dɛm mu ha a ɛnyɛ papa ɛna wɔn patapata mese menkɔ na meba bɔyɛ ne sɛ maa meɛnkɔ deɛ wabɛyɛ no sɛ sɔfo no bɛtumi ahyira awaleɛ no so a meɛnkɔ ampa yɛfaa kaa bae yɛbɛduru yɛ sɔfo no tumi nya akokoɔduro sɛ maame no agye mic sɛ Wɔno na ɛyɛ ne nana nti wɔpapa so wɔnye awaleɛ no nti wɔgyina hɔ ama wɔn ahyira so ayɛ wedding no wɔ asɔre dan mu hɔ nom. Daddy na me se ɔdua akora wei nsɛm a wɔka kyerɛ me no me me ne wɔ me me bɛkɔ adwuma Nyankopɔn ne me danseni Nyame a Abraham Nyankopɔn ne Jacob Nyankopɔn sɛ dan wo hu nhyira a mede maa wɔ me me te hɔ no Obi adom me no, me ba no se me me ne no retwa mpena, enti obegu m'anim ase. Waka ama amansan nyinaa ate, egyina phone so. Me ne barima, daddy, me ba boy no rekɔ adwuma no, sika a yɛgyee me, ɔno na ɛte hɔ no. Mekɔgyee loan wɔ Atwoma, manager ne number wɔ ha, mɛtumi Ɔse afrɛ wo no. ne barima bɛn na ɛretwe mpena? Wɔse me barima no a ɔbɔɔ me bosea 100 million wɔ dwam Me ne no reto susu, ne nua mo nyinaa wɔ ha, mɛtumi afrɛ no sɛ bɛɛma no, wakɔbɔ me me kunu amaneɛ sɛ me ne bɛɛma no retwe mpena ama estate abɔnten a meteɛ, bɛɛma no atumi agu m'anim ase atɔ me abɛgyina Kumasi dwom sɛ me me ne bra no retwe mpena ama me bɛɛ ka gya ɔka kyerɛ no sɛ me me ka kyerɛ no sɛ wɔne saa bɛɛma no anyi ntom Fa sɛ. w'asɛm no si, why? Ah Awurade Nyankopɔn hu me mmɔbɔ wate. Enti sɔfo no ahyira awadeɛ no so? Wahyira awadeɛ no, tete ɔte hɔ waware na ɔsi hɔ no. Enti Daddy, me me tenten ne me teatea nyinaa ne sɛ nursing training ka ne dan no a ɛda hɔ no a yɛnyeeɛ no, Ma no mehia nyɛ me wo sika. a, yo, meda ase. Eh, abaayaa, Daddy. wo maame no no, Mpakyɛ ae. deɛ ɔka no yɛ nokorɛ? Daddy, ebi yɛ nokorɛ, ebi nso nyɛ nokorɛ. Woaware? Mpakyɛ ae, maware. Wo maame ba awareɛ no mu? Mepakyɛ ne sɛ, yɛde too n'anim, ɔka kyerɛɛ sɛ ɔmma. Ah, na ɛsɛ sɛ ɔkɔware? Mepa Saa. Wabɔ dam papa. Akwadaa wei sei. Sɛ me ba ne wo a, nka wobɛhunu nyansa papa. Daddy, ɛne sɛ yɛde tuu n'anim. Gyagyagyagyagya. Ɔka kyerɛɛ sɛ ɔmma. Hey! Ma Ellen Keep frɛ quiet, wo. keep quiet. Ma Ellen. Hey, hey! Wokɔ ware na wo maame sɛ wɔmma a, na ɛsɛ ɔkɔ wareɛ. Sɔfo no wabɔ dam. Sɔfo no ɔkyerɛ awadeɛ no so no, ɛdam da ne tirim. Saa sɔfo no, I want to meet him one on one. Saa sɔfo no, mepɛ sɛ mehu no one on one. Na ne Bible a wɔgyina, Bible nyinasoɔ, ɔbaeɛ yi maame aba, ɔkɔ, wɔsi mahyira wɔ adeɛ so. Bribery, nneɛma bi a wɔde gye didie nti, ɔka sɛ wɔnhyira so a, maame, wokɔ ware na wo maame sɛ, mennim ho hwee nti ne maame ne me mma mu a, the sensible thing a ɛsɛ sɛ ɔyɛ ne sɛ wopɛ dwaatoa ni bi ma no convince wo maame kɔsi sɛ ɔbɛte aseɛ. Yesu kaa sɛ, Agya fa kyɛ wɔn, wɔnnim nea wɔyɛ. Deɛ wɔyɛ no, daakye wonyin a na abɛ realize the biggest mistake a wayɛ. Ghana bɛrima na ne dili no o. Bɛrima yɛ snake. Ɛnɛ mehyɛ wo nkɔm dɛ, in the near future you will live to regret. Asɛm no ɛhyɛ me abufuo ara ma medwene ho a mente aseɛ. Na akɔ na afei wokɔtwa mo akɔsa nkwan. Ɛne ɛma bɛrima no mo akɔnhoma. Me se you will see the end results. Me I, will, I don't want I can't curse you. Nyɛ deɛ wɔka no nyina na ɛyɛ nokorɛ. Nyɛ ɔno ɔhwɛ wo training college no. Mepakyɛw ɔhwɛɛ me nyɛ ne nyinaa so na ɔhwɛɛ me. Ɛna ɔno ka sɛ ɔno na ɛhwɛɛ me SS no. SS, nyɛ ɔno na ɛhwɛɛ me, me na na ɛtua me fees, adansefoɔ. Nyɛ ɔno ɔwoo wɔ. Mɛba, mɛba, mɛba maame, maame, wo wɔ, maame calm down, calm down. Mɛba, maame, si abotrɛ. Si abotrɛ, maame, maame, maame. Ɛnyɛ me na mehwɛɛ o. Oh, maame. Metua one cedi koraa metua me Si abotrɛ, oh maame, wo nyae maame. City hotel, mabɔ tuutu na mede abrɛ wo. Mɛba, mɛba. Bla makoma ati o. Ɔ ɔna ɔwo wɔ. Mepa kyan. Wabɔ dam papa. Awoɔ deɛ ɔna ɔwo wɔ wanwo anka abɛ wiase. Abosome nkron ada ne yam no wonim adware dodoɔ a maame wɔ dware wɔ wɔ ɛdam da wo tirim. Me bo fu afu woɔ no sɛ me wɔ faase ne wɔ anka wobɛte kwaw ha. Ɔna ɔwo wɔ ɛne deɛ wo admit sɛ ɔna ɔwo wɔ nyɛ saa ɛno koraa sua. Ɛno koraa sua sɛ wawo bi wɔ dɛ you are coming up ah I'm very sorry hwɛ maame wabere o. Kɔ soa me nom hotel ha soa me kɔ busa Dɔkono a mafiri ne Canada a mafiri Yɛ fie wɔ ha yi a baabi a wofiri ma hyɛ wɔ ha Ah, na wo koraa menim sɛ wobɛka nyansa sɛ mpanimfoɔ mompa maame kyɛw ma me Yɛnkɔ sɛ deɛ Maayewa ɛsie biara no yɛnkɔ ɔnyae. Yɛnkɔ Sɛ wo se Kwambo akye no wonim ne nipadua da a Daddy, Bra mpakyɛ me ho na me mo te so ma me nkyerɛ me so me die Me mu. ho me te Sɛ o o- yɛn sɛ hwɛ Kɔ hye nneɛma yɛ no Kumasi dwa mu nyinaa yɛ mu Nsɛm ntia bi wɔ hɔ nom a Maame, wɔka a, daddy, maame, ɛnyɛ nokorɛ. ma Me nana number mɛtumi mɛse afrɛ nyɛ wo no. na wɔwoo woɔ. Daddy, ɔno na woo me. Aha. Na ɔka sɛ yɛbɛyɛ adeɛ yɛanka ankyerɛ ne wei nyinaa. Yɛwɔ Ɛna mese wo adansefoɔ kaa wɔ hɔ. wɔpenee so. Meba meba o maame wo meyɛ nka asɛm no deɛ mɛsɔre o. Mede dwa toatoa sɔfo maame anim ano Ɛna kɔmaa no mese ɔse ɔpenee ɔmma. so was it compulsory na yɛ by force sɛ wɔmpene so anaa? Wode asɛm akɔto wode dwato akɔto wo maame anim you should wait until sɛ wo maame no bɛte aseɛ kyerɛ sɛ wode kɔsɔɔ no hwɛɛ sɛ ɔte aseɛ o wante aseɛ o mɛware. Daddy mamfa anso sɛ mede sɔɔ no hwɛɛ a. Ah! Ɛnka nyɛ adeɛ sɛ mede bɛto ɛsɔfo Ɔkaa maame sɛ anim. ɔbɛba. Wo maame ɔkaa sɛ Ɔka ɔbɛba. kyerɛɛ me pɛn sɛ ɔmma, ɔno na sɔfofoɔ nyinaa maame, ɔso maame no number Adɛn bɛtumi na de ɛneɛ wokɔ afrɛ no. wareɛ? Ɔse wɔmma, ɛna nipa nso ɔno ne ɔno ne deɛ no a daddy ɔno ne ka no, Ɛna maame mese. no so maame deɛ a wɔka daddy ma me nso menkyerɛ me deɛ mu. Ɛno nti na maame bɛɛ mekuta akora ketewa me ɛnyɛ saa nka mennya bɔsɔ mu, ma me nso menkyerɛ me deɛ mu. Ɔno deɛ a ɔka sɛ ɔ ɛ yɛka ne The sɛ. time is finished already. Me koraa ɛyɛ me ya, kɛsɛ asɛm wei mu deɛ ɛno nko ara na ɛba. Ɛyɛ me ya. Ɔno deɛ ɔka no dɛdɛɛdɛ no, dɛdɛ ɔsɛ moma me so mekyerɛ me Ɔka deɛ no mu. dɛdɛɛdɛ sɛ Ɔno yɛde ma me aso so tie ne mekyerɛ yɛde me deɛ ani mu fam. kɔɔto, ɛnyɛ nsɛm biara na ɛwɔ mu a ɛyɛ nokorɛ. Mɛsɛ tie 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 abusuafoɔ obi ama no bo nfu me. Me deɛ the question sɛ wokɔ wareɛ na ade dwato akɔ maa maame na maame ama mmuaeɛ na wasi wo ho so akɔ wareɛ wa waba hɔ nom abɛka kyerɛ sɔfo sɛ sɔfo me ba no no menim ho hwee nhyira so na wagyina yɛ bold amena nhyira so no you are guilty. Asɛm bia ni hɔ nom a wobɛka. Yɛse gye sika kɔtɔ nkyene brɛ nkyene ama sika ama a, asɛm bɛn na wobɛka ma no ayɛ sɛ nkyene? Wo deɛ yɛntwa asɛm no nyinaa ngu maame no nkontompoa nkoa na obɛtwaeɛ. Wo wareɛ na maame no ɔte mu. Daddy ɛne sɛ nka sɛ ne yɛde dwaatoa ɛkɔɔyɛ no ɔse ɔmma. Ɔ ɔm Ɛno aha na na frɛ ɔse na ɛsɛ nankasa sɛ me woyɛ faa phone na ɛsɛ ɛfrɛ sɛ no ɔse ɔmma. mɛse na ɛsɛ sɛ woyɛ awadeɛ no. Daddy na nipa nso ɔne ma wɔ me Hwɛ ɔntumi nnya mo nsɛnsɛm mu hwɛ saa. Ɛna ɔno kwasiaba ne deɛ na ɔno ne ka daddy ɔno no ɔpɛ sika. bɛ Ɔno bɛrima daddy ɔno bɛka wo. ɔpɛ sika. Ɔno ne deɛ ɔno ɔpɛ sika. Ɔpɛ sika ayɛ dɛn? Ɔno ɔpɛ asikafoɔ mmarima. Ɔno ne deɛ na asikafoɔ mmarima na ɔpɛ. Ɔno ne ka sɛ ɔno ne kɔ ɔno ne ka sɛ ɔno ɔno na kɔfa mpena ɔsɛ meme na ma ɔka ato no daddy ɔka sɛ me na ɔka ato no so a medɔ Nyame ɔta sɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ meme na ɔka ato no so ɛyɛ adeɛ a na ɔte fie a wɔyɛ ɛ Tapate estate foɔ wɔ hɔ ne kunu mɛtumi afrɛ ne kunu ma ne kunu frɛ me wɔ nursing training ba ma me de to m'anim Sɛ ɔyɛ yɛ dɛn? sɛ wɔne obi retwe mpena. Yeah. Ɛwɔ deɛ ho. Wo ɛno deɛ wo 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 ne wo kunu asɛm. Ɛhɔ deɛ wo ne wo kunu asɛm. Daddy tie ɛna na ɔde tuma nti daddy mi nim no mi nim no. Bɛrima bɛrima na admit sɛ ɔde ne kunu de kɔma ɛde ne kɔ sumankwa ahene fie ɛma ɔne kɔ tumi sɛ nyɛ ɔno na ne twɛ na mi mmom na mi ne bɛrima na ɛtwe mpena. Na ɔsɛ asɛm a wobɛka kyɛ wo wo wode bɛyɛ nkura wo tie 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 aha yɛ pɛ asɛm na tie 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 yɛ pɛ asɛm na tie wo gyina yɛ ka kyerɛ wo maame sɛ ebi wɔ mu ebi nim okay. Ebi wɔ hɔ ebi nti akokɔ ne sekan betumi abɔ nkuro. Wo ba ha, maame bi ne wo nkasa sɛ nka asɛm yi koraa starteɛ no, ka ebi koraa ɔbaeɛ paa kyɛw. Na Obi dabi ne wo ɔno de nkasa. baeɛ, sɛ ɔno de baeɛ no, menya nyɛ na mede asɛm aba. Ɛna me Ɛna mekyerɛ ɔde sɛ. Bɛsɛ wakɔda wasoma Oh, ɔya tie tie tie. wasoma ɔya o. Mpanyinfoɔ anim na ɔmo se ɔte Ɛti wo maame ne obi Dabi kyerɛ dabi na abɛnu ho. wobɛkyerɛ mu agu maame anim ase wɔ ha. Dabi sɛ deɛ ɔno nso yɛ no, ɔno nso ɔno nso gu m'anim ase. Ah, na maame gu W'anim anim na ase. w'anim na wai. Wo maame gu anim ase. Aha aha Nipa wɔ w'anim bi a na wɔn wai. nso bɛtumi afa, wɔne W'anim a maame gu n'ase na wai. W'anim no wai. Mesi mesi m nana namba momfrɛ no da aberewa no. Yɛmfrɛ wo nana. Wo nana na wo tɛ. Yɛmfrɛ wo nana. We have no time for that. Wo ba wo maame wɔn hwɛ wo. Wo maame wɔn hwɛ wo. Menta bu Wo maame wɔn hwɛ wo. 20 forms hwan na ɛtɔɔyɛ? Ne nsa a nyɛ ɔna ɛtɔ wo maame wɔn hwɛ wo. Mebisa wo. Wɔhwɛ me. Aha na afa adɛn? Na afei deɛ. Mesoma boa ne bi paa. Wo boa deɛ. Wo boa. Wo na ayɛ ne ba dɛn? ketekete akora me na matete akwa ne ma wɔte me mensi Wo ne wo de wo maame ka. Ɛnyɛ nokorɛ. Wo de wo maame ka. Me ne ne ka. Wo ne ne ka. Mepa kyɛ dɛ. Ɛdan na ɛdɛn ti na ɛdan no wotu. Ɛdan na metu. Ɛyɛ abutuo gya dan no. Ɔno ɔse dan ne sika mede akɔ nti 50 million busa sɛ mede maa no. Owusu nneɛma bi wɔ hɔ nom aho yɛ na nneɛma bi ɛka. Adansefo wom. Sister, Dabi mame- Yɛn nyinaa ne maame no mu adansefo atra wom. pɛn. Maame mfeefee wura. Ɛ- ɛ- Mmerɛ a wɔne yɛ kaa ho ansa na ɛdan no ɔno no kasa yɛ adansefo wɔ hɔ nom. Woyɛ Dabi nyɛ me criminal nyɛ de girl, ɔno wo ne saa bɛka akwadaa wei sei. ɛna ɔne nyaeɛ no Wo koraa nti wokɔ ha da wo maame wo amena ehunu baabi a wote. Meka me me meka kyerɛɛ no. Daddy meka kyerɛ no Woka ɔpetane kyerɛ me as sɛ if wo sɛ school ɔpetane as ɛna if sɛ watɔ wɔni bag. maame Dabi wokasa adeɛ bi a no woyɛ a wo maame mpene soɔ na Mepa wokɔ so kyɛw, na woyɛ. wokasa no manka bi Wo tie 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 hɛ don't challenge your mother don't challenge your mother adeɛ bi a woyɛ na maame mpene so koraa na woyɛ is it proper Deɛ na wɔsɛ ma yɛ ɛda no a wokɔ ha no wo wo maame wobɔ no amaneɛ meka kyerɛ no Wokɔ kyerɛ no hɔ? nkɔhwɛ baabi a metɔ ka me sɛ ɔbɛba ɛma me nua wɔdi m'akyi me nkɔ ka sɛ Wo- wo ne- wo na wokɔ ha ada de bɛrima atene mu ɔka kyerɛ me sɛ ɔmma nti dade nya bi nya nsɛm bi aka gya Ɔbɛkyɛ ne bɛhwɛ, nokwa from day one from day one tie tie from day one na from day one ɛkwan a okura bɛrima ne ne wɛ wo ne wo maame de fa so no hwɛ eduru mɛ bi wɔ hɔ a mo mehwɛ nneɛma bi yie mo ha adwene dodo. Wɔ hɔ a na afrɛ ma ma wo yɛ mɛ sosɔ nneɛma bi so na ne da tae so obi akɔ ebi yɛ nyɛ wɔn mama ne bi ti ase ma meka kyerɛ no yɛ wɔn mama ne bi yɛ wɔn mama ne bi asɛm wɔ obi a na obetumi aka kyerɛ sɛ ogyina wɔn akyi sɛ wayɛ ade. Obi na ɔbɛgyina w'akyi da wɔ kwan bi so because me me maame abrɛ sɛ ɔsɛ bi ɔhyɛ asieɛ no me maame nnuanom a ɔma ka no me me ntumi nyina nkɔdidi yɛtie recording baabi a wo maame wodidi n'atɛm saa adɛn wɔyɛ dɛn wedding day ɔmo bɛgu m'anim ase oh wedding day wo na w'anim w'anim no wɔyi w'anim na obi gu n'asɛ na wɔyi Daddy ɛnyɛ sɛ bi a wɔn fa w'asɛm firi me so afei kɔ wɔnyɛ no n'adwene sɛ ɛnyɛ sɛ bi a ɛmfa wɔn bɛ na ɔpɛ wɔn nka bom nokorɛ ɛwɔ kwan bi so Nti dɛ ɔsɛ ɔwɔ sɛ evidence wofa na me ma ma ɔno ne na anyɛ wɔmfa ne ade biribiara kyerɛ wo wo papa maame no wɔmfa ne wanyɛ biribiara ade kyerɛ wo ɔno na ɛtɛ w'akyi ama ɔbɛyɛ saa ade Enti no momfa me sika ma me. wo maame Esika sɛ fa bɛn? sika ma Momfa me sika ma Me me. nso mahwɛ wo For nursing training no. ɛna me sɛ me nso mahwɛ wo Check ma nursing training no. Yeah. Mɛkyɛ wo mɛkyɛ tia. Maame, Yɛde mɛkyɛ maame. tia. nyina maame don't argue maame gya no me ma ɛ na wofa me adi o na wofa me na Me esi me wo ya me me wiase me me fa me adi do. na wo awo wo no wobɛtua ne ka mɛsɛ wo maame anim agu ase aha wo maame anim agu ase Nyame fa bɔ ne nkyɛn wonim nea wobɛyɛ wo maame anim agu ase ɛyɛ maame maame don't say that woka sɛ bɛrima no adwuma akyi no wɔyɛ Nyankopɔn gyagya wokeka keka no sɛ wo mmue ade a ha sɛ wa wa tie tie sɛ wabɔ dam na wo mmue ade a yɛwɔ so bi wate wabɔ dam a kwasiaba wabɔ dam na wo mmue ade a. Kwasea, wɔ, wɔ, bɛrima no a wawaa no no deɛ, wawaa no no deɛ, mɛka sɛ mabɔ bra sɛ no. Kwasea baa sɛ wommu adeɛ a, wobɛka sɛ anim. Wabɔ dam. Mɛna mo keka saa koraa mɛsɔ mɛgya program no koraa husu no masɔre akɔ. Hello. Hello, good evening. Good evening. Abacha ah, program pɛ sɛ ɛba so bi. Ɔwɔ so kasa. Ɔpɛnyini abaya no ne ti mu sɛ ne nana no wama no ani bɔne paa because ɔne kwan sɛ ɔne ne maame ɛham so sei da because awoɔ mu ɔhaw ne kokoro wiase na ɔmaame atumi atete ne mmɔwerɛ mu atumi ahwɛ ɔhwɛ nti sei a a deɛ na ɛyɛ ase ne wei na wo maame wo ne wo maame ɛretwe sei Mompa mommɔ adwuma na aban deɛ menim sɛ bayie na ɛte ne mu. Mekasa firi Kyerɛw. Hello. Kɛtɛkyɛw. Yeah. Ah, na ɔbaa yi ne ne ho nyɛ fɛ. Ne maame ahoɔfɛ koraa wanyɛ bi da. Bɛyɛ dɛn na watumi asɛm asɛm papa tumi. Ah, sɛ wagu m'anim a, w'anim no wɔi. Wo w'anim. Oh, n'anim nyɛ fɛ, ne ho nyɛ fɛ, na wei yɛ wei yɛ ɔbaa. Oh. Oh, wei wo mo mo maame no monka biribi nkyerɛ no na nka. Yo, wo da yɛnim deɛ ne no bɛka nyɛ nyɛ seesei. Wonya wonya ne life ma no na na wo bɛɛ no koraa wɔnyɛ obi. Meda ase. Hello. Hello, Kɛtɛkyɛw. Yeah. Mpakyɛw makoma mmra fam wae. Yo. Makoma mmra fam paa. Ɛya. Meda ase. Ɛya paa sɛ wobɛte sika paa hwɛ wo ba na afifire mu na ni ɛni bɛgya. Nipa bi wu. Oh, me werɛ aho, me werɛ aho. Na mesrɛ wo a, monka bi nkyerɛ maame no na maame no Eh, bɔne biara a ne ba no de ayɛ no biara no, ɔmfa nkyɛ no, na wonnyae. Ahaa, na ɔde nyɛ adua ma Nyankopɔn, na ɛdeɛ a, Nyankopɔn bɛdi n'asɛm ama no. Meda wo ase paa. Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. Mepatwɔ, maka kyerɛ maame no sɛ wɔnyɛ aboterɛ. Ne ba no, Nyankopɔn na ɛbɛtua ne ka. Wɔngyae ne life ma no. Wɔngyae ne life ma no koraa na wɔmfa nkyɛ no na ɔno ankasa no n'abrabɔ ɛnsi no yie da. Meda wo ase. Hello. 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 Yeah. Good evening. Good evening, master. Yeah, fast, mommy, why? Hello. Hello, good evening. Good evening, mommy. Pastor, maame, girl na ɔte hɔ nom no, ne ba no didi bɛdi ne papapapapapapapa. Ne ba didi bɛdi ne paa, nti monka monka biribi nkyerɛ maame na maame no akoma ntɔ ne yam. Meda Na ase. wiase, sɛ wofiti prɛko pɛ pɔɔse a, wohu mogya. Meda ase. Yo, hello. Hello, good evening. Good evening. Apɔm te sɛn? Nyankopɔn adom bɔkɔɔ. Yɛda Nyame ase. Girl no ne ne ho yɛ me awerɛho. Ne ho yɛ me mmɔbɔ paa. Issue bi si me ne me maame ntam saa. Ɔyɛ panin nti, me ara metenaa ase dwen ho huu sɛ me yafunu mu na medaeɛ. Nti me ara na mesan kɔpɛɛ dwonatoafoɔ mu a yɛbɛpa maame no akyɛw. Me ba no me wɔde kyɛɛ me. Nti wɔnyɛ very careful paa, wɔyɛ nyansafo a, ɔkɔ fie a wɔntena ase na wɔnwen ho na ɛmfa no nkɔduru baabiara. Meda mo ase. Me nso meda wo ase paa. Hello. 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 Good evening. Good evening, master. Yɛfrɛ no Kwasi. Akwadaa no de in fact ohia afutuo afutuo ne nkyerɛkyerɛ ne kasakyerɛ na mɛsrɛ nso sɛ yɛ na maamefo bi hɔ nom obi ne bɔ kɔware a mente aseɛ mempene mempene no yɛ na nso yɛ na yɛ deɛ no ɛno nso mente hɔ anaasɛ kakra. Hello. Hello. Yeah, good evening. Good evening. Mepaakyɛw, mo program mi bɛsɛ bɛka asɛm baako bi kyerɛ abaayewa na wɔte hɔ nom. Yɛ ɔkasa. Edi nkan, girl no ankasa ne ho nyɛ fɛ. Wo maame hwɛ ma ɔbaa maame kamakama yi a wɔte hɔ nom yi, nipa wote hɔ nom na nipa ba na awo na wo ne wo maame nya asɛm a, na sɛ woba wiase bɛyɛ dɛn? Wobu wo nana no sene wo maame. Girl no onni adwene. Adwene sɛ na adwene baako kura ne nti n'anim sɛ 40 million. Yɛda wo ase. Hello. Hello. Yeah. Yeah. Girl no, ohia sɛ nka osi hɔ yi, ɔhunu nkotodwe wɔ ne maame anim na ɔmpa ne kyɛw na Ɔnyɛ maame no ɔnyɛ ɔsɛ nhyira ne no. maame anim na agu aseɛ na wante. Ee. Nda mate. Hello. Hello. Yeah, good evening. Good evening, boss. Mpatsɔ mi pɛsɛ mi bɛ program no so. Wowɔ so. Ayi eh, mɛsrɛ mo eh, mɛsrɛ sɛ maame no eh, ɔngye biribiara ma ɔne nka. Yo. Because fi mfitiase no ara mo sɛ ne ba no wamfa anidie biara amma no. Nti monhyɛ monka kyerɛ maame no sɛ ɛɛ ɔngye akwadaa no lafo ma no. Ɔde dwantoa ba a ɔngye, wamfa amma nso ɔngye ne lafo ma no. Ɛna deɛ ɛtɔ ɛna deɛ ɛtɔ so bio nso, sɔfo no. Hello? Meretie wo, kasa. Aha, sɔfo no mɛsrɛ no, mɛsrɛ no, obi obi di asɛm ba hɔ a, ɔnto ne bo ase na ɔnte asɛm no yie paa ansa na wayɛ ano. Because mehu sɛ asɛm no a ɔka no bi wɔ hɔ a, ɛɛ ɛnyɛ asɛm no a wɔka no ɛbɔ bra. Bo ase why? Nyame nhyira mo. Ɛɛ. Yo. Hello. Hello. Yeah. Mepatse o, mehwɛ mo program no mesrɛ mo, mo mema mo good evening. Monka nkyerɛ girl no sɛ irrespective of nea ɔfili sɛ ne maame de ayɛ no biara, ɔno deɛ ɔmpa ne kyɛw na maame no nso nya abotire. Me nso mewɔ nua a ɔte saa nti ɛyɛ nkakra nkakra wai. Meda wo ase. Ah, Aberewati abrɛ mu ɛna asɛm sɛ deɛ aberewati anka bi asɛ nyɛ. Katakyɛw me deɛ me ho afɔ mu na katakyɛw eh, before sɛ mɛba abaayewa yi so no sɔfo no a wɔhyira awadeɛ no so no wayɛ big mistake menim baabi a saa ne sɔfo dwuma no ɔkɔsua firi yɛ Bible no koraa mpo wɔde kyerɛkyerɛ yɛse sɛ wode wayɛyɛdeɛ ɛreba afɔrebukyia no anim na wokae sɛ wo ne obi wɔ asɛm a fa si hɔ Go back to that person na ne no nkɔ siesie ma adwebrɔ mmra ansa na wasan aba. Na sɔfo a wogyina simpie so kyerɛkyerɛ dɔm na sɛ obi ne ne maame wɔ asɛm, wo deɛ ebi koraa yɛmfa no sɛ na wonim maame no atumi aba asɔredan mu hɔ that wedding day no abɛyɛ dede aka akyerɛ wo sɔfo yi sɛ wɔno nnim ho hwee nti don't bless the marriage but wo no ayɛ asobrakyɛ wo na ayɛ sɔfo nti no Oh yeah. maame no ayɛ wayɛ big mistake na asɔfoɔ no bi wɔn nhwɛ yie Wɔn na ɛyɛ a na ɛde ntɛmteteɛ ba. Nka ɛno koraa no yɛ opportunity, golden opportunity a ɔbɛtumi agyina so asiesie maame yi ne ne ba ntam no matter what has transpired between them. But wanyɛ saa adwuma no. Na ababaawa yi nso mereka akyerɛ no, ɔsɛ wawo, ɔnto ne bo ase. Na ɛnni hɔ hwee no me, me menni Akosua Adu fie a ɔwɔ serɛ seesei bi a ɔretie me. Ebia Sɛdeɛ wo maame si sosɔɔ wo so, sɛdeɛ wo maame si tam wo si akɔnkɔn no, ebia me maame wanyɛ me saa nso ɛnnɛ me nne te sɛ ɛfam ne sɛ bebafan. Enti ɛnna ho ɛnna. Enti ababaawa no, ɔmmrɛ ne ho ase, na sɛ kyɛw pa bi a, menim sɛ deɛ asie no asie awie, deɛ aka yɛ no na ɛdɔɔso, nti menim sɛ ɛkyerɛ no ebia sumyɛ ma adwo, ɔbɛsesa n'adwene na deɛ ɛsɛ fata no, wayɛ de akyerɛ ne maame. Ɔse deɛ nti a ɛma ɔhyira so no. Ne nana ne mu. Ne reason ne sɛ yɛdii kan yɛ fie deɛ wiei. Me sɔfo no ɔne yɛne no akasa. Time no nti yɛwɔ recording bebree wɔ ha. Akoya atɛmdie a ɔdii ne maame nyinaa no. Bible Ɛwɔ koraa ha. se, Di Ɛyɛ wo ɛyɛ na ne w'agya ɛyɛ ni na wo very nkwa bad. nna aware wɔ asase Sɔfo so. no a Deɛ ɛbɛkyekyere no asase saa so no, sɔ ɔsoro nso sɔfo no yɛakyekyere adwene no ne wɔ sɛ hɔ. Asɔre no ankasa ɛ awareɛ no wɔyɛ no fie nti ɔno deɛ ɔwɔ hɔ ɛna ɛde brɛ no sɛ ɔnhyira so. Nti ɛwɔ sɛ Na na ɔhyira na ɛyɛ sɛ ɔhyira so. Efie Tie no o. hwan ne hwan na na ɛwɔ I hɔ don't deɛ know. maame no Awadeɛ ɔka ho. yɛtu hyɛ I dada don't biara know. ma no yɛ yie. Ɔho Nti na mennim deɛ ɛberɛ nti no nti asɔfo no asɛm koraa wei no wɔantumi anya sɛ aboterɛ ɔse na yɛanyaa na wɔansiesie wei ɔse sei no yɛanyaa nso. no yɛama no ankasa a ɔpɛ a ɔho na kwan bi so no akokɔ ne sika nti mu nkɔ na wei It's a ɔne choice. wo kunu no a wo It's ne a ne baeɛ choice. no wo kunu wo Ɛɛ kunu ɔbɛ ɛne ɔbɛ ne ɔbɛ. nkasa yie Bɛrima no aba ha. bɛrima no wɔ ha. Ɛne wo kunu nkasa yi na wo kunu nso deɛ ɔyɛ ka no wontie ne yie na ɔno ntra ase. Wo maame kasa nyina wote hɔ na wosere wo maame wosere ei maame wo na wo. Bɛrima no ankasa ɔpɛ biribi ahunu bɛrima no. Na yɛne yɛtete tete wɔ sɛ bebrɛ wo yɛne yɛne yɛ yerenom te hɔ na sɛ ɔbaa no ne ne maame nyɛ fan a ne yɛagye wo na daakye bi asɛm to a wode w'ani akɔto wo maame ne wo papa so. Ɛkwan bi so no wo maame Ne nana, ɔne wo wo nana nana. so ɛna wo nana taa kyɛ yɛkasa koraa no wo ɔfɔresuom wo ha ne sɛ wɔmfrɛ wo nana wɔmfrɛ wo nana kyɛ sɛ wo nana Ɔmmɛka taa deɛ. Wo maame nso koraa wanyɛ wo bɔne. Wo nana taa w'akyi. Wɔn koraa wɔn maame Wo dwane nana gyaa na wɔn wo wɔ. koraa mpo no ɛno koraa no wɔn nyɛ sɛdeɛ Awa wɔn bɛgya si na wo yi. maame sɛ bepɛ wo kɛ wo maame Nursing training wɔne obi hwɛ twe ɛnyɛ mpena easy o. wo na ɛsɛ sɛ wobɛka ka wo Nursing kura nka training obi hwɛ ka no ɛnyɛ easy. abɔnten na nka wo wakɔva wo maame Tertiary wagyina institution sɛ ɛnyɛ wo maame easy. ne obi twe mpena wo na ɛsɛ woka Wokora yɛ pon ɛma wa biribi yɛ mmɛfa wo so ɔkyena asɛm no yɛnwie ɔba yi ɔnkɔda bɛrima no bɛrima no ɔwɔ yi. Ɔno ɔnim hɔ sɛ ɔna akora no kuta no kata kyɛ ɔkyena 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 bɛrima no bɛba. Sɛ nipa a akora bɛɛ bɛsa ato asɛm wei so na yɛde Ase asua bɛn adeɛ ni. yɛde bɛsua adeɛ. Yɛde bɛsua adeɛ. Yɛn yɛte a yɛka nyinaa ɔbaa yi ne ho yɛ yɛn he brutaa. Ba yɛde yɛbɛka. Ɔse ohun sɛ sei koraa a nka wamma. But sɛ ɔkyerɛ Nyame yɛ adom a na meka sɛ sumie ohe no ɛma ɛma adwen nti wɔnkɔ da Me nwen kura ɔne menim sɛ wo bɛɛma nso maame na ano ɛda. si yɛ mpanimfoɔ mesrɛ mo mpa maame kyɛw ma me hwɛ. Eh. Ah, wa, wa, wamma a, yɛnim deɛ yɛbɛka. Ɔnkɔda nwene ho no pa, ɔne okunu no, wɔmfa mmuae papa mma yɛn. Ɛnte sɛ yɛnim deɛ yɛbɛka. Yɛpa, yɛbɛtumi ama maame agyae nneɛma sika no, sɛ ɔsɛ wo ne ne ka. Wo nso wohwɛɛ no bi. Ɛna maame nso wahwɛ wo nti wo hwɛɛ no bi nti wo bɛ check pampers a wo bɔɔ yɛ nyinaa na maame watua de ka. Adware dodoɔ a wadware woɔ. Wate. Hospital a wɔde Yɛka wakɔ. yɛtu mo ba ne yɛtu mo fa na mo tan yɛ saa yɛka nokorɛ kyerɛ mo a mo nfa. Nti yɛ mɛdi wakyi anaa? Ha, Asɛm abae yɛ ne yɛdi abae wakyi tumi da. na ɛso. Wo papa kɔ radio station biara sɛ obi bɛdi wakyi sɛ deɛ wo ne wo maame yɛ no wɔde dondo bɛdi wakyi a. No right Yɛtu mo fa thinking mo nfa. person. Nipa Yɛtu mo biara fa mo adwene nfa. da ne tirim yɛ Na adwuma. ware na aware na wo maame wo kɔ wareɛ no before no bɛrima kura ɔne wo woe. Ɛberɛ a na wonwareɛ. Maame, sɛbe mpɛ dɛ onya asɛm papa bi wɔ ne ne ti mu a, ka anka awareɛ no nka wonni problem. Ba wo deɛ wofaa no sɛ wo nana ne wo papa taa w'akyi, ɛna wo nana akɔgyina na ɔreka sɛ me na ɛyɛ me na ɛyi ɛ metetee no. No! Ɛsi pae. Brakyɛ ne brakyɛ nkwanta dam, meka kyerɛ wo. Eti kɔ kɔda dwene ho na bɛ fa dwatoa bi bɛsi yɛ so na yɛne wo maame nkasa na gya ayesɛm na woyɛ no. Ɔno kasa no ɔsɛ wɔnyɛ wo kasa nyina Ɔnyɛ obi amfa ho. Eti twa so na yɛ. Yɛn yɛ to yɛ respect yɛ maame nom. Obi ɔnam abɔnten koraa no yɛ respect no. Ti yɛn yɛ kasa bi na sɛ wo mmu yɛn a wo who are you? Nyame pɛ a. Ewiase sɛ ne mu antimi wɔ ɛtete wɔn Ɔkyena so ma. yɛbɛtoa so. Sompa TV, ɛma akatua pa.